Epia odafo ahwem yeguso esua de ewo amamre akwankyere so na kokoto na an media hia empanisi abnada pa nadapa na dedie emankrofo nya ho kwan etwa nadapa na sabe enkenye asukonoma ya akire ne be kire na kwakire krom se onkokire ne nsem amanfo hu nadapa sanso na ensuo na agya to ama esie agya emrefre na enkenye dokono akade ani frofosi se de be na aboa ne tonkom na nonkum ntino yeguso de adesua no ekoso wo amamre akwankyere be sere se padamajo bi transfer se enensem no yesi ne berekutini na no adane ebuza ye kase obi edi ebirima ase ne se asem ye kasakwa na ekire se nipa no se obono a onche yawo chese obono a wonche krasa obono se nipa ne se wadi ebirintifo ni bubira akọ school na mpo nei se okọ school a obi wo ha yebo na wonche ana se nipa no wadi ebirim ene yasem se ne ebusa se eje kro ade bi wo ho no sa ade ne omuri na ne di agora ene onu be di agora kama na emum onya wu pe emo nkwan so ne be di agora fi so ne di agora obeprawo ede ade ye hwem se wodi wadwenchina ba Facebook fan page ni teacher Kofi na YouTube no na KKT WhatsApp number ni 0549646955 ye best say say WhatsApp no and say ye video tin ye de ko YouTube nti mun subscribe my na KKT na bibia nkoso yin emfama na esua bia fa amamre ene amane ho ensonso ye da amamre ene amane mu empempi beties we ya amamre we ya amane ye kase amamre a ye kase so mi no kase fo mi ne kamu oman ene mre na se ya de bia ya shato se mre we oman ye be ye sa de we enti sa abre du ho man ye be ye ene se ye amamre bi se afahye ya amamre ye ayiyo efenso abadinto ne nyina afa bragro ye amamre na emum eba enyoma ye no amamre ni mu a ene be ye amane Tiema se bia akoside eya amamre asantifodi na emum sa ye bekum odwan ne de na ba afode ama na na abosom so be ye amane a ewa amamre ni mu enti amamre no eye kase na amane ni mum ehyemu ye nhane so tie so no amane na so no amamre no ehya amamre ni mu amamre ne yade kase da hono ma oman no eye ewo brebi anya nioma ye no amamre ni mu no anya frɛ no amane enti sabe se obi ewo ni ebonso a eyiye no ankasa no eye amamre na ensawa na yebo nwom no eya amane a yeye nwom tie nhye nso nyehunu enzo ye da amamre ene amane ho we eya amamre akwanches na akokoto ana na mede brewo hye nso say yen YouTube no na na KKT ye be hye nso subscribe ma yen na bibia nkoso ye say eja de bi wo ho say onwu na na di agora onu be di agora kama na owu pe okọ nchen obeprawo de ba de mebu afọ ba ko teacher Kofi nyame shiro pi na na akokoto medi wusia